My name is Amansi Adeshie, and I welcome all of you back to my page, the Amansi Adeshie page. God bless you for always listening to me and always following me. God bless you. Nyame enshira mu nyina no nya makase. Se unu video ya share like na mon follow page no. Nyame enshira mu. But of all, we are say abraba ye boy. We are say na mo ye tu. Asetena yi mu. Se usum body a sum kodu bi. Why? Se usum body a sum kodu bi. If we say ensa kɔ na ensa aba. Benkum dware nifa. Na nifa yin so dware benkum. Abrewa hwa akokɔ na akokɔ nso ahwa abrewa. Se odo na wokotu kodu a ejam ho. If say wunnim nea obeboa wo de hia dem. Wunnim nea obeboa wo wa ho kire brem. Wunnim de obekɔ mmoa ewo wo hia dem. Wunnim de obeboa wo daachi mu. Enti se usum bode a sum kodu. Se oboa kodwa a aboa amanso bi. Se oboa kofi a no aboa akosua nso bi. Se owa ahoden ko a obetimi di ayede a odofo menye yi mu. Menhwe enyen hwehwe animu. Onipa bia wo ahoden so obetimi aboa no. Boa no. Efi se obinim da achi asem. Obinim ne ebeto obi. Enti se usum bode a sum kodu bi. Abrewa ohwe akokɔ na akokɔ nso abɛhwe abrewa. Se oberema ehwe ase a me bema na epigya no. Enti ma enwinwi opapa a oyɛ ho. Ma endijaw e opapa a oyɛ ho. Wunnim die obaba beboa wo de hia dem. Enti se oto wabodo no agu a enhwe nipa anim. Enye enyiyimu emfa nipa anim hwe. Emfa nye. Sa hoden no wo ho na se obetimi ayede a ene ye enhwe nipa anim. Na wiye no ebe nhyira de amaw. Nyame enka wo ho na onhyira wo. Meda wase.